na me wa kwantum na makonta ba ko ye ni se man bi wa asase bi ya opese woton ti ka be ya me wosika ka me neto e wo fan e wo enkwansa droma kese okay enti wo kansa anam so mani jiku adwuma ho disika bre no ma wokota asa na ye fisase ananse afuo die okay yentio 20 acres okay kama enti eduru se me kodo asase me koya obi ado asase no anam se na ade asase o atama me ade na obi ado wo se o ba akokire me foforo ampa 20 acres no de odi asase ne ma ne frɛ no sei Asante o papa ne frɛ no Ibrahim o ye Hamadian ono so wo Druma kese ho ye frɛ no Asante ne bana ne frɛ no Asante papa no ni ahoɔden ti ne bana ne ye bibi Ibrahim no ni ahoɔden okay Ibrahim no ni ahoɔden en oton 20 acres ma oton sika sai boten sika ye sai sabri no ye ayi 2019 ni nyina kosi 100 million 10,000 Ghana cedi yentio 2019 enti okwachire me foforo so me ma me wo fa ase ba ko so won kodo a okoya o se asase no so e ho so wo bi age na me se sa na tie bi a won fa mi sika ma me enti me ko ho me ko a no promise me say 3 months me do sika be ma Ibrahim no ai sa besine na me hwe ya na chese sika no be su obetua na me se sa na tie bi a matemonka sompa modwuma mu di ni me de ba beda mo ni se me de ba e na wo de sika no koma no adi mfie sei 7 years ni ehun people asase no ma ho nkrata na akwa enu obi so akwa akodo na nipa koro no busa na se na asem ne sei ana wa hu nipa koro na hu nipa koro wa kire se asase wura na me busa se na ye de no obi kodo no wa kire se manson aba ho faze na mse sa na tia wo de ho fa misika ma esi de na manson ba ho wan kire wo musa wan kire me musa enti Asante no ne gina mu ane papa enti wo yese wo de misika be ma me ojitum so wo de misika be ma akoye enne wo china ebi me ba han bo kra me ma pani frɛ no ma wojitum sɛ ye no kra no wo de misika be ma me e hye tap wo hye tap e tiru ha no wo de apa ha sei sa no aye me bisisa pipes ni bibia wa ha na sase aye ka ho asem sese obi adua bibi wo so ana me bokra me nkohuni sa asase no sa ye dey because say na ho no bokra durukuru mu asese o motwitwa no separate na ka chirim pose ka bedua de atia kashu ba na ka ba o mfiensu ka ba o sa ama abota ye nyina ye kwa chese wo ka so sika won ka sem bia ye bufuo o promise so duru ha o se o yentwen me wa asase bi na mpese me ton fa hinsi asa na jo se kotonkra ne abam sa leti wa na adwu se wontua sa ebi ma se impokura no wonne ne kasa no wonu ahu se na ada ba menne wo mra ne no wo se jama nipa wonne ne bampokura nya accident no ne ade na wo kan we na chese se sia no papa sika no kodi ni ho no ono de wagye atum sa asase ko de ma na emo manso abaso saa no woka na obi nim sɛ yɛ no kora nyi ni sɛ yɛ no kora yɛ dwuma mu dia no ju sika na no mo dada de se Asante no so wo fan wo se wo akra wo no frɛ no bokra wo mfa ne papa no ehefo no mo de wo nsa hye krata no ase ya dance fo Asante no ka ho na ho abi na me ami sister so ka ho aje Asante no eye dance ni ma ne papa na unua ba so dance ni ma wo ma no na makonta no so ye o si asase no wo fan hefa droma kese na dan na sesi a no bi anua hwe wo so na nso wo se manso aba so se enada na wo mo pese wo mo dada nti na wo mo kasa efiensu ni no majo 100 million no mo dada wa eba sa no o ma nananom a omwo Druma kase wo mo ete ho asem se wo nkwansa hene ho mfa hinsi hen media menyini se ne kuru na ekoba se wo bo din kase se wo nkwansa hene ho no utu anamo ko busa ho asem sabre ni nyina no aka kire me se wo de nisika be ma me asase na wo nya afa ma wo de nisika nti media na nisika na no mani wo ho se meji nisika efiensu ni ka du sika ekura ton ice cream ka benya fa so
sa eno nanche ne ba no asante no ebra odi asase ne ma me o ka kire me se wono wo mo de e wo ho obesie kula bi nti se be ya se mesie kula on so obubu nnua nom ne ade ade nti wo betimi ama bi na me sika send €250 se sika no so bi sinne ada na sa ta mo oti amanone ana mpa cho an kuro beso am wo Germany na se wunko biem adai se di ahode na samaye operation nti ama ntimi nya adwuma ye ho a wutimi kwohwe ho yare no aba I don't pay Ghana aduro no oh adai se a haso so aduro wa ha kana kore oh adai aduro wa se a hade bibiduro no na ye wa ha sa ba yesem no ho ade mrofo do de tatahwe o si broni wa duro o se yade bi wo ho so do wo mu wonuro but yade bi so wo ho so a haso so de no timisa na che se wo yade wo Ghana ha na yade wo abrochira ka he na ka atena ka wo ho de wa pom de begina so pa oh ne kurem de wa ni se me de me ni me busi na me busi an obi ani se abrochira de wo mu nim de no wo so to mu no ye ka se ye ko asupiti ne doctor se mo fa ni agro sentina mpanimfo no ya o mo ko se o mo ya de em se papa de asemi ebe we fie ha o de by December no emu nti ye try se ye ne papa no ene ne bere nyina ebe di nkomo se ne asem pini pa be ne able bia ye ko no me frɛ papa no papa ne jitum se no kure se de papa yi eken no sa pepe ne tie asase no obeto ye no manso eba so nti wo ye se we mana asase foforo de man no o sa de koma no anu kwanso sa ne tie nti last time kura no wo ye se ne sa ne tie dia enya nto a enya ntua mato asase emfie nsu ni da bia kwana bla sa ne tie dia mu da mu fa misika mame na je se wo man no ebi na pascal ye sa eno sa man foforo sa pepe eno no so sa eno so sa ne tie still dada no a dada na se ne papa ne kan no gravity kan no still dada na enti senka obi ato asase emfie nsu ni na nka ensama ba wono se misika mame senka tie because o hwe emfie nsu bapem na sika na nka de betimi aye no nka ne ma bebre ene betimi aye afi me frɛ papa no waso frɛ me ba no won kan na se ne papa ye eboni de asante no me frɛ asante so meba na atwemienu meba asante du asante emba na watu head afoforo the last time crying papa kasa no that was 15th of last month no ka che me se wasere me woni ne ba na kasa 50th no de o de ba ne beduru ha na yaka asem no na nka de aboto emu aba me hwe enu a na kwasi 15th no ye kwasi ada no nti yanka ho hwe enu a enne Monday good enne Monday na me frɛ papa no me frɛ no a o se ka asem foforo se ne ba no entimi amba ni obone ne beba no so akonya accident and on mine say scan tua na untua na o say ontua but asem dada no an o kan da bia o tutu eheda senior nti obusa me asem ne ba na be December ni mu papa ne tutu aheda saa be pom enne dua ya ye kasai saa pepe ne tie senior no okay Prophet Joseph Mensah ewofia ha empempi no adwoada ye de ne hwehwemu ye pese ye hwe se papa no sike kodi ne ho no na dwene no wa asase wo ho ana na dwene no de bagi sika no na empo obetwia na Prophet Joseph Mensah enso ewa ha akwapa no kwafo papa musa na ti ono o se Ibrahim aton asase ama no na okọ ha na de na akwa asase foforo so manso aba asase no so ye pese hu sam pasa Ibrahim no wa asase emra mi senifa oni asase a enko benkum ten ni asase ode ne ba sante na egi sika die ni asase bia ode ma ni asase pani pa ye hwese sika no ni trim pochre so betua ana wontua okay ti se sika na Ibrahim na so tua ma Ibrahim akwapa no kwafo pese sika na ye sen na akodi Ibrahim 10,000 feels akwapa no kwafo pese hu se Ibrahim 100 million 10,000 musa sika no betua de ama no emra mi zani fa ontua enko benkum 10 onye na adwene Musa kwa akoma to yem enu ntina odi abeda SOMPA ase mpeni panwate ne pesi wuram ne hwe ko so o hwe amekasa ne animu no meka se na bi kura woni asase no ne ba no eye sa de mfiri se me koto asase abeto afiri na nanbo ebusu pani kura me to mfiri no hwe odasani atukwa akwata wom ni sika okwabrane na okomsheni Muhammad
ya ye nyina som sa na okaye sa papa nso ye kamuni sa na okaye asom ni ni me so be kwa no ye fasting no ye bia wo se wo be kwa kwawe ya wo ye bi sa na komshani kae enti sa o eni ba bia sa o tide bia na me kase obi be resate ro no ke ra obi be kan bible no from Genesis to wo be kan ni nyina emu nsam no boa wonim kan wonim kan kan wonim kan ya no me ko so Ghana wonim akenkan no wonim won fam obi ko school da obi ni makenkan nanso munu ma no oye na ye fe papa ne pa ne shopi ade a wo ye no ya hu se sabe sika na no ntua because oni asase bia aye mada to bi no wode asisi papa yi ma papa yi enteki ashimbi sesi a ubo de Ghana ma beka na sika we sika ti wu koye sei ba de papa ne ye nde besi na obi anka wi o obi anka hwe eno ma ta Ghana ya me se unya sika kwa bureche wati tukwan emabiem ahanye katawachi na wo haye me metra haya wo haye me metra haya wo de mu nyina mo nko kwa ya che me se load no be kwa me si kwa ya che wo de wai kwa kuma men kai bisem binchiro yi dua no so ofo ane man ye mienu mu nyina mo ko ne kopan a ye ho ma mo ma empan and the kasa de ne kopan abureche ma men kasa mcho covid-19 ba ye no eno ma ko so abureche bi ne nya ne anka nu mi ni nke nya nse te yi ye nyina ye ko but no ma si won ba still abureche ye nwa no aya obi yi no ma bi obe mpese me bo no ma kasa metwa mo nti me ma hu de bia fota fita covid-19 ba ye se nche bia sa o de bia fota fita yeyi na nche bia sa o wo kan ko si hanye na haye wo ba tutu na mshisha sama na haye abureche no Ghana ha no na nka hayo na makaso so kusi enya fufu a enko bedi nanso wadua nkoni bom empanifuo bi amma ye ho antoye ye wo bibia bi ya no ne kasa no ye wo ye wo timba ende ye kan kese ye wo koko nyina so ne yetugu ye nkanwe ene ya to man enti se unya kwa tu kwa abureche a tanawa sa mi de menko wo na nyam no ne mikoja wa na wo ye passport wo de gwen menko baby ya enti da pesa me kan se papa no ntwa papa isi kama no ti ade a wo ye na mfata wei sanka Ghana ye country bia wo de na dua sisi papa yi ti wo ese keche papa wo ya can no be kwanka straight to court oni asase bia aye court Ghana ye court na ni sai ye court pass ye court ye police station ni sai me maka na Ghana ha uye ayi France complainant na unika pramenko complainant unika pre uko police station jamanenka ana obi akwa bu ko ese ko doctor ho na kwaji doctor report bra doctor report ya je ne kwa ayensa ne kwa enti wo kwa na se na doctor ka je se so twa se ya wona na wonsa na ne ra ho ne ho wo bo wonsa asem ne case die ya bu ni free because when yes kan ko twa yo emu ya papa de nkwa na aba o yenimo hwe eno ma hyehyɛ amanfo nkrofo di amanfo sika atwe amanfo abrabo asan no ɛwɔ mo matu kwan yɛ nkrofo bi adi o musika bi o munua o maame o munamfofo adi o musika enko ba bi akwa na wasa kafo akyɛw na saa nipa no so saa wɔ support tu ko gyina fie hɔ a wo hwɛ mbabo maka to so ko esika ni adwuma na ko ni fie ne so bɔ waso ma kwa abontin ko su wo gyina fie wo su obɛsa fa telephone obi be kumi ami asa be cho ɛde na ko so Ghana papa he o wo fa papa isi kama no